Mpakyɛw. Yɛ a na wama wɔn so why? Yɛ a na wama wɔn so. Deɛ aba no ɛyɛ asɛm paa, ɛha me, ayɛ me nko ara, m'abusua panin mu nyinaa ka bi, me nko ara mafa gya mu abɛ afe afe a atwam yi a m'abusua panin mu baam ne m'abusuafoɔ bɛn bɛn ne ka no anka. Ɛyɛ ɛnyɛ bɔne bi, me nua maame ne me maame woo me ne wɔn baa wiase, yɛyɛ nnipa four. Ɛna emu mienu wɔ abrokyire. Emu mienu wɔ abro ɛna me ne ɔbaa panin na ɛwɔ ha sei. Na ɔbaa panin me wɔn a wɔkɔ abrokyire no deɛ wɔn kɔ abrokyire bɛrima bi n'akyi ɛboro 25 years ni. Ɔne me ɔnhyɛ da me kɔ na ɛhɔ a na mafrɛ no akyea no mefrɛ no kyea no a asɛm a mɛka bi ɛte sɛ deɛ ɛnyɛ nipa na ɔne no rekasa. Wɔn mpɛ m'anim ahwɛ. Ɛna ɔbaa panin a me ne no wɔ ha sei nso mpɛ m'anim ahwɛ. Na maame no wuiɛ bɛyɛ ɛkɔ 9 years mu ni, ɛna maame no se me na wannya hwee amfa annya me wɔ wiase nti ne fie a ɔte mu nka ɔmo mfa ma me. Efie nso maame no sii fie miɛnsa ansa na owu. Ɛɛ ne ɔmaame ɔbɔ Nti bra. ɛna ne store nso wɔ Makru ne nyinaa n'agyapadeɛ nyinaa me nua baa no ne m'akonta na afa agyapadeɛ no. Mekɔ bi kyerɛ sɛ mewɔ hɔ a na ɔmo atwa ntorɔ ato me so na ɔmo ama apolisifoɔ akye me. Ɛwɔ hɔ a ɔmo tumi kyerɛ sɛ asɛm a mennim ho hwee Na wonnya wii. na ɔmo ka to me so. Wii nom no nso Ma bɛha dwen. ɛna ma ateetee ne ɔyaw ne ɔhaw a merefa mu no, ɛnyɛ ɛno koraa Kwabena yi, ase ma. yɛn wo maame ma no wo na atɔ so sɛn? Metɔ so miɛnsa ma. Wo na atɔ so Seesei miɛnsa. mekɔ 44 Nti years. w'akyiri ba wɔ hɔ? Mpakyɛw, W'akyiri ba ne wɛn? Ɔwɔ aburokyiri. Ɔno ɔwɔ aburokyiri, ɔno nso yɛ ɔbaa? Ɔno nso yɛ ɔbaa. Na mmarima no moyɛ sɛn? Mmarima no yɛ tu. Barima baako a ɔka ho wɔ yi? Ɔno nso wɔ aburokyiri hɔ. Ah, ɛdeɛn na ɛbɛba sɛ nka mo nnɔɔso? Maa me nua baa ne na ɛsɛ me kyerɛ o. Aboagye, Da Costa, Nyabotere, ɛdeɛn na ɛbɛsi sɛ yɛ yɛ maame ma mpo yɛ nnɔɔso na nka yɛ maame awuo? Yɛmfa no sɛ mmienu na ɛwɔ aburokyiri. Eti ka ɛ mo ade kyɛ no ka yɛ adeɛ kakraa bi. Wonnye nni sɛ wosu baabi. Kwabena, because awerefoɔ no wɔnhwɛ yɛ de agyapadeɛ hyɛ wɔn nsa koraa kɔtɔn. Ma agyapadeɛ mentumi ntɔn agyapadeɛ ɛna efie no koraa wɔ hɔ no baabi efie no si koraa mennim sɛdeɛ mɛsi atɔn agyapadeɛ koraa ɛna efie no baabi esi koraa ma wokɔhwɛ a. Wo maame te ase wo haa no paa ɔn ne yɛkyekye wo tum. Ma Kyi a ɛkyi me tum ne sɛ me nua baa no ara na etwaa ntorɔ to me so na wakɔ keka nsɛm anaa Me saa apolisifoɔ nkurɔfoɔ yi, akye me. me deɛ ɔdi m'akyi. So wɔn. Wɔgyegyee me maame ara yɛ awerɛ he, ɛnna a ne maame wuiɛ yi na wagye n'ani so a wayɛ komm. Nti mo awerɛfoɔ no deɛ, me menim mo. Mobɛha mo maame ara, nti ɛba saa a, n'anuafoɔ no a aka no, na wɔn adwa. But ɛno nso deɛ yɛnyɛ no saa. Yɛn nyinaa maame agyapadeɛ, enti sɛ baako pɛ na medi koraa a, fa ma me. Ebi nso a na wɔn wɔ wɔn reason ti a wɔn de yɛ saa. Wo maame wui no wanyɛ will. Pakyɛw me maame wa me nim wanyɛ will wanyɛ will. Na na ne nneɛma kyɛ mu no. Ɔkan ɔkan ɔda hɔ a me hu no before 3 days ansa na owu deɛ ɛna ɔsi Kwabena wo na manya hwee ama wo nti me fie no yɛ a wɔn nfa ma wo na fa fa wo nso fa fa bɔɔ. Na waware. Pakyɛw me wɔ yere me wɔ yere. Nti sɛ wote he? Seesei deɛ mete ɛsɛ m'adwuma asɛm ayɛ basaa nti me maame nua ketewa fie na makɔ. Ɛwɔ borɔno bɛn so? Ayi ato nsuo fie nea. Saa wo maame fie no a na ɔte mu ɔkaa sɛ mfa nsɛ hwan na ɛte hɔ? Ɛsɛ me nua baa no na ɛde ame maa han a ɔde maa han. Ɔno koraa ɔnte fie hɔ bi? Efie daabi me ɛna me maame si fie baako wɔ ɛsoro baabi saa ɛhɔ no. Ɛfa he soro he? Afa area hɔ na top. Ɛna ɛhɔ no na ɔno te. Ɛna baako nso ɔde ne nyinaa ma han. Efie no yɛ mmiɛnsa. Mmiɛnsa no nyinaa ɔde ama han. Ɔte baako mu na ɔde mmienu no ama han nti last month na yɛabusua panin mu bɛtena asɛm no so. Wɔn bɛtena asɛm no so na wɔn se seesei wɔn koraa te sɛ yɛse maame no da wusu koraa ɔkaa sɛ wɔn fa fie no ma me nti sɛ ɔde ma me nɛ sɛ ɛna ɔse ɔde ma me a me mɛtɔn meyɛ nnamfosɛm deɛn deɛn. Ɛno deɛ n'ade ɛno deɛ n'agyapadeɛ ne maame deɛ fa ma no. Ɛna abusuapanin se sɛ ɔbɛtɔn deɛ na ɛfa hyɛ me ara me nsa na menhwɛ so. Ɔse da. Maa me nua baa nso mebaa wiase mennim bɔne a mede ayɛ no. Sɛ n'ani hu me sei a na biribi yɛ no, wɔtan me a. Akwan bɔne a ɔde mafa, ɔtumi kɔ twa ntorɔ to me so sɛ ɛwɔ police station sɛ matwe sekan aba nso sɛ mɛku ɔne ne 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 mma ne ade ade na Wonnye mehu nni na sɛ bi a mewɔ woha court. n'adwen? Maa menyɛ me ɔno na ɛha m'adwen, menha na menyɛ nipa, Na nka makasa koraa. monnɔɔso. Ne nua bɛɛma baako anka wo ne ne wɔ Ghana ha deɛ. Nyabotrɛ nyabotrɛ Kwabena nyabotrɛ na manya Hawa. Hello. Hello. Maame Hawa me dɔfo maa hɛ. Yeah no. Na ho te sɛ ba pa. Nyame adom na wo ɛ? Me nso me ho yɛ, agya nkaba te sɛ me aa. Nyame na agya ɔhwɛ yɛ kakrakra. Wo nua bɛɛma Kwabena Boagye abɛtena m'anim sɛ ɛyɛ me sɛ aberewa firi mu bɛyɛ mfie nkono ni. Na wagya mo nneɛma bebree. Seesei wohwɛ mu a nka aka ɔne wo nko ara na ɛwɔ Ghana ha. Enti nka ma mo nneɛma kyɛ mu mpo deɛ nka ɛnyɛ den nso ɔse ɛdan no mmienu de ne nyinaa ahan baako aka nso wafa tim. Na seesei Awa yɛntumi nso ma ne nwu. Yɛbɛyɛ no dɛn wadaworoma baapa? Maame, nsɛm no deɛ nsɛm bebree. Ɛno na yɛpɛ sɛ yɛtie kakra yi, wadaworoma. Na ɛyi, asɛm a wɔka nyinaa ɛnyɛ nokorɛ. Ɛɛm, me, edi nkan, me maame esi dan, ɛyɛ boys quarters, ɛna Yɛsan sii baako wɔ nkyɛn. Na saa ba ɛno koraa deɛ yɛmfa nto hɔ ansa. Me nua yi a ɔte hɔ yi, wɔde afa kwan bebree so. Wii, wii na ɛto ɛyɛ ɛyɛ n'aduane. Wɔateetee me maame saa including Me, titiriw me a mewɔ kurom ha, ɛnyɛ Nyankopɔn koraa anka wakum me afiri wiase. Na kyerɛ sɛ. Hawa mpakyɛw o, ade wɔnom wii no a, yɛ a na wɔde ba mo so, wɔtwe sekan ba mo so anaa? Nneɛma a akoa wei awo ayɛ wɔ wiase deɛ da bebree, bebree. Ebi ne Ɛna sɛn? even me nua a ɛyɛ nua ketewa deɛ ɔdi n'akyi a wɔwɔ aburokyire, wɔtwee sekan wɔ ne so sɛ ɔbɛku no. Buffalofoɔ, kyerɛ sɛ kwan a akoa wei de afa so no, Na wo nua no ɛno wɔ koraa deɛ. Hawa, na wo nua no wɔ Ghana na ɔtwee ne Na ho me nua sekan? no wɔ Ghana hɔ no, aane, akoa wei gyinaa ne kwan ano ma adeɛ kyee sɛ wɛ sɛ wɔ wɔ wɔnku na wɔnkum akokɔ da. Ei. Ne nyinaa ne sɛ wɔdidi yɛ papa atɛm. Na mummy ɛyi yɛ yɛ step father Nyankopɔn nfa ne kra nsie yie. Yɛ step father wanwu a na obiara nnim sɛ ɛnyɛ yɛ papa a ɔwoo yɛ no no. Ɔhwɛɛ mo kama. Dad ɔno na ɛhwɛɛ yɛn kyerɛ sɛ da bi kyerɛ sɛ Good. ɔno na ɛyɛ yɛ biribiara akora wei didi n'atɛm tumi se dada kwasea. Na me nua ketewa no kɔkaa sɛ Kwabena nti dada na wudi no atɛm Bible se du nna no w'agya ni na wo nna aware wɔ asase yi so Wɔse deɛ bɛn nti na wakɔ akɔka ka saa akyerɛ no Ɔtwee sekan wɔ me nua yi so Ɛnyɛ asɛm ketewa na meka no sei Kyerɛ sɛ ma saa nsɛm wei mu koraa deɛ ne nyinaa memfa nto nkyɛn Na me maame firi mu 6 years nie ɛrekɔ 7 years Na me maame firi mu no Ɛna me nua boy baako, ɛɛ ɔno na edi m'akyi. Ofiri ayi abrokyire baa yɛ yɛyɛɛ ayie wiee biribiara wieeɛ no, ɛna ɔyɛ ɔbehave nneɛma bebree kyerɛɛ me nua no. Ɛna me nua no ka kyerɛɛ me sɛ, ɛɛ yɛse baabi de rehab, rehab center, me koraa na mentee ɛhɔ din da, mennim adekorɔ. Ɛna me nua no se N'adamfo bi se na ne ne nua bi nom saa nnubɔne no bi, enti no ɛnke yɛmfa no nkɔ na yɛnkɔhwɛ sɛ ɛbɛyɛ ayi a. Na me so okay. Ma me ne me nua yi de akoa yi kɔe, na ɛno no, yɛde no kɔ koraa, berɛ a yɛbrɛeɛ no, ɛno no me nua no ne maame bi yɛɛ lab ma wɔyɛɛ sɛ Ɔmmra mmɛgye sika ne ade nti ɔwuraa me nua no fie, ɛno koraa me nua no ɔma ɔmo maa polisifoɔ ɛna ɛde no kɔɔ rehab hɔ. Ɛnyɛ easy. Da biara ɔsɔre a nnamfofoɔ ne ayi wii nneɛma basaa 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 ɛne ada a ɔduu rehab hɔ ɛnyɛ asɛm ketewa. Hawa, mepakyɛw, mepakyɛw, ma me mmra mu kakra. Wɔn sɛ Sɛdeɛ ɔteɛ biara no, ɔyɛ wo mogyaa. Me me mepaakyɛw sɛsɛ deɛ nyɛ me mogyaa no no wɔn kɔ ɔse nyɛ ne nua no me nso me nhia no. But wa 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 Hawa. Me kwan a kwan wei de ma fa so wɔ wiase ma Hawa nya mepaakyɛw o Hawa. menim sɛ wo yɛ adwuma na me mepaakyɛw na mayɛ m'adwene sɛ asɛm wɔ obiara ɛyɛ a me me nfii biem Mesrɛ wo because wɔde mesrɛ wo. makɔ baabi bebree ama even yɛ abusua panyin nyinaa bɛm ama yɛaka asɛm no. Yɛaka asɛm no, wɔte hɔ no, mema a. Hɛ, yɛ mɛma no 80,000, ɛyɛ ɛyi 8,000, ɛyɛ ka ne sɛn, 80 million. Hɛ, wode ma na ɛni ɛyi 6 months no wadi na wasa abɛgyina me so. Me ɛyi six ɛyi 60 million. Hawa. Ne nyinaa nso mi wɔ nansefoɔ. Mede hyɛ obi nsam because of ne suban nti na ɔmo de ama no. Hawa. Last year yaa mama no 50 million, 50 million ne nyinaa wadi. Wadi wie yɛ ɔtumi ma mi hɔ na afei de ɔde me nam. Kyɛ sɛ nsɛm bebree. Ate Hawa, mpakyɛw tie me kakra, nkɔmmɔ na yɛdi. Enti seesei no, ne maame, mo maame nneɛma a ɔde gyaa mo no, sɛ ɔnom wie o, sɛ ɔyɛ dɛn yɛ otu, ɔni kyɛfa biara wɔ mu ada? Ɔwɔ kyɛfa wɔ mu paa. Na da bɛn na wode Ɔwɔ kyɛfa wɔ mu. Mepa akyɛw. Wɔwɔ kyɛfa wɔ mu. Na da bɛn na wode So bɛma no? ahu. Me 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 ne yɛ ne yɛ busuafo yɛ busua panyin ahi ahyia. Because me maame firi mu foforɔ no. Wɔn no na ɛyɛ ɔde kɔto me maame adamfo bi anim sɛ yɛntɔn ne yɛmfa ne sika ma no. Ɛna me sɛ me maame abrɛ. Agyapadeɛ nso deɛ, montɔn. A me ntɔn nɛ, ɛntɔn kyina. Mo mo. Ɛna me maame n'afoforɔ ne se sɛ yɛ maame sii dan no wɔtɔn yɛ anka ebenya baabi tena. Eti deɛ sɛ baabi ɔde bɛkɔ bia na ɔma pam no na abɔ no so. Eti ɔde kɔ yɛ abusua panyin no hɔ no, ɛde yɛn nyinaa yɛ ne abusuafoɔ no yɛhyia Hawa, yɛ gyina yɛhyia so, three times. Hawa, yɛdi na Mepa kyɛw, mi tie. Mibusa na asɛm ama waboagye. Ma. Seesei ɛdan a wose yɛnyema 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 wo na yɛ ne dɛn? Wotena mu anaa wotɔn? Metena ma mewɔ yere wɔ ba. Metena. Etu wopɛ bɛ Monhwɛ. Menim dan koraa, menim sɛdeɛ ɛbɛsi akɔ. Ɔboa deɛ Hawa, ɔka nyama Hawa, ɛntoɔ nko a seesei ɔboa. nso ɔso ɔni baabi tena, ɛne ɔbɛyɛ ne dɛn? Mepa kyɛw. Because at least sɛ sɛ woma Asɛm no no. baabi nso ɔbɛtena. Wode tie me ne suban yi nti ɛne me ɛnukurɛ nti, sɛdeɛ mobɛhu nokorɛ no, mesi asɛm no, yɛne yɛbusuani, yɛbusua panyin ɛne ɛyi me wɔfafoɔ ahyia a yɛakyɛ deɛ me mefiri m'akoma mu sɛ ɛyɛ sɛ mede ma no, mede ama no ama wɔn osi hɔ yi adam ase. Ɛma ɛdan no ɛyɛ fɛn sɛ ɛdan no kɔ ma yɛsɛ wɔde bi ɛmema ahan obi obi yɛ ano afrɛ me. Mepatwɔ, Hawa, gyina so ha ho. Wagye. Awurade. Sister ma wo dan no bi. Ma abusua panyin kɔ tena so. Aha. Ɛna ɛsɛ ɛdan wei sɛ maame ne wu, ɔse akora no fa wei. Wama wo dan no bi. Ma ɔma ka ma na ma me dan ne bi. Ɔma Ɛna ɛdan ɔma no wo sɛn? Ɛdan three rooms nso Eti ɔde ɛwɔ yi? mmienu ama ahan. Ɛdan ne wɔ ɛwɔ hɔ sisi a ɔde Eti mmienu ama ti ahan. nipa korɔ ne Ɛna firi mu aka a baako. ɛyɛ wo dea. Ɛna mesi de tenancy agreement kò ɔnfa ma mi no, ɔsi tenancy. Na nipa no ne tam nso yi. Dabi, ɔsi ɛwɔ no sɛ nka Hawa, ɔmo na wa Hawa, use ɔmo ama mi. Mepatwɔ, ɛdan no a wode maa no no, ɔse nipa tim. Eti saa no ne nsa bɛyɛ dɛn na ka? Mepa kyɛw, ɛdan no ɔ ɔ ɔ time ɔkaa sɛ memfa ma no, me ɔ ɔsate sɛ yi no na enipa tete mu, mimi gye sika no a wɔnoa na mede ma no fine. Nti ɔkaa saa, me koraa na ayɛ me dɛ. Mepa kyɛw, me bo mepa kyɛw, ma no nsi. Mate. Wode mama no nsi. Nti sɛ ɛyi me meyɛ ɔyɛɛ saa no, ɛna obi time soeɛ. Eti obi time so na meka kyerɛ no sɛ yɛde mɛ me nua no, eti no ɔso ɔpɛ sɛ nti nipa ne ntu. Ɛma ada a yɛkɔhyia, maka meka kyerɛ no sɛ ɛdan wei nipa ne time aso, eti no mama no atu. Ɛda hɔ, maame kɔdua mu kyerɛ no. Ɛna ketewa baako ɛno nso da hɔ, ɛna mmienu a mede kaa ne ho ɛma ketewa ne kaa ma ne yɛ four no ne nyinaa. Ɛno deɛ nipa tete mu a wɔn time bɛso ɛyi yɛɛ mu saa ɛyi ɛyi ma ɛyi yi a wɔyɛɛ mu wate aseɛ. Eti sɛ Hawa, ɔmo a ɔmo wɔ mu no, ɔmo tam bɛ so da bɛn? Ɛyi ne wɔ hɔ, agreement paper ne wɔ hɔnom. Sɛ Na wode ama ne deɛ afa agreement ne ma nɛ. Mepa akyɛw, sɛ ɛno no ɛ wɔno no ɛne ne nya na ne ne suban bɔne no eti na oti wɔn mi wɔn sɛ mi agreement ayi koraa Hawa. ne ɔsafoɔ no. Hawa, mepaakyɛw. Awurade. Mepaakyɛw Hawa, sɛdeɛ wode obuo ama me sɛ obia woyɛ wagye sɛ obia mpo frɛ wo a wonkɔ, obu a wode ama me ɛyɛ me fɛ paa o. Awurade nhyira wo. Mepaakyɛw, wuku adanka wo mma na me no ntra office na yɛnni nkɔmmɔ sɛ ɔbaa ne ɔbaa nkɔmmɔ. Me wo nua wɔ ebi wɔ me fie deɛ ɔdi m'akyi, wɔtetee me maame aa na 2 years ago. Mesi mi maame wɔ mi maame ka kyerɛ mi sɛ wɔn na esi no saa asɛm no nkwa na ɛyɛ mi dɛ. Maame nwie. Ɛyɛ mi dɛ. Hawa, deɛ na ɔdi saa sɛ wɔyɛ mi. Daabi, deɛ ɔdi m'akyi firi aburokyire baae ɛna me ne ne yɛ akwan. Ɛna yɛde allegation tuu me nua no so. Yɛde allegation tuu me nua no so na yɛde no tum. Yɛkyere no tum 8 months. Wei bi ne me nua Papa ɔwɔ aburokyire no. Nkwasi asɛm no nyinaa wagyae. Wei ɛntiti mu wadɛ ma nkɔfoɔ de n'atum atum atu wakɔ wakɔko ne ntɔkwa no, wakɔko ne ntɔkwa a menim menim baabi korɔ no. Minim the way ne wakɔ akɔdam. Ɛteɛ. Obusa na ɔsɛ me nua bi, me nua bi ɛna. Awa awa. Wawe deɛ. Eti minim the way a wɔn teɛ, but wɔn akɔyɛ nipa ho so nipa nua wontumi mpam no. Eti kam sɛ wokua da, mesrɛ wo, wogyaa deɛ woyɛ awadagye ɔba fɛfɛ kabra na me ne wo ntra ase kakra. Why? Mummy, mepatɔ me sɔre ano papa na ɛbɛ adwuma o. Woyɛ adwuma wɔ yi? Me wɔ makuro ha ya. O na makuro ha ya na nti woba soa me ɛyɛ no hawa wontumi ma. Me sɔre a, obiara ni hɔ a ɔhwɛ m'akyi ma me. Na nti da bɛn na wobɛnya ho? Meboa wo si wɔ yi ho, meboa wo mpɛ brɛ. Wodeɛ gyaa no asɛm na medeɛ. Wo suban bɔne wo ba na aka sɛ wo ku ante na wode wo gyimi no aba me so ahu na woka sɛ wo ku ante me. Mebɔ mpa yɛ ka kyerɛ Nyame sɛ wɔnyi wo ho adwendwene koraa mfiri me mu. Wo starting sɛ wode wo nkwasi asɛm na ɛba me so no, me so wɔ me me medi hɔ, meda hɔnom nansa yi anadwo bɛyɛ 1 o'clock na ɔne n'adamfo bi yɛsi obi de ɔɔkra ko sɛ hwan ne wafrɛ me, "Sister, me yam de me birim ayi Kwabena na obi de biribi ahwe ne tirim da bi asɔre ɔhyɛ kyɛ ɛ ɛ wɔpira nkurɔfoɔ ne nkurɔfoɔ pira no. Me yam de me sɛ maa na adeɛ kyeeɛ." Hawa. Akwa Hawa. Wei. Hawa, mepa Na kyɛw. saa sɛ wobɛku ante na wode aba me so. Hawa. Mede tie. wontumi. Tie, in as much sɛ ɔyɛ nipa bɔne ni wɔn wi wɔn bɛn no ne no kura mu paa no, Hawa, si ɛkɔ mmerɛ mu a ne maame agyapadeɛ ɔwɔ kyɛfa wɔ mu. But Ɔwɔ kyɛfa wɔ mu, adɛn na ɔne kyɛfa wɔ mu? Te aseɛ si yɛde bɛma no Ɔwɔ akɔtɔn kyɛfa deɛ. wɔ, mede ne deɛ nso ama no. Wo maame saman kura Enti n'ani no ho. Wode ama na wode an agreement papers no fa n'adeɛ ma no. Ɛno na me mepɛ sɛ me ne wo kasa ne yɛgye n'adeɛ ma no na asomdwe ba. Mate, mate, ɛno no. Efie mu adeɛ yɛ nye fie mu ama wo. Ma Half plot o. Eti deɛ Ɛna one hall kɛseɛ ɛwɔ mu baako hall, wayi hall no afiri mu na kitchen ɛwɔ fie hɔ nso wayi afiri mu, nti Ɔhwɛ. ɔmo dan bɛma ɔmo ebi. Memfa ma nkotɔ ni o, memfa ma nkotɔ ni. Memfa ma ɛma nkotɔ ni. Ma mepaakyɛw, wo de ma memfa nkurɔfo hu number ma wakoa wei sɛ yi akoa wei wɔyɛ nipa papa a wɔ. Hawa, Hawa, Hawa. Menka nokorɛ, wɔka nokorɛ ɔho me menka nokorɛ. Hawa, wɔ nyabotrɛ no manya abotrɛ ama wo sɛ na mo yɛrɛ ma te atɔ mu no. Oh, wosi tɔma so mi de mi tie wo program. Manya abotrɛ no. Eti mi wosi tɔma me papa kɔ asɛm kɔ ade na me mpɛ tie. Mesrɛ wo, nyabotrɛ a nyabotrɛ ne Ah. Wo so wɔ ma akurofan, Hawa? Na ɔma akuro tu ase kan hɔ a. Ɛkɔ Hawa, mesrɛ wo deɛ ka wo nti wo deɛ wokua da no. Hawa, ewiase deɛ yɛsɛ wo ne kɔnkɔnsani bɛforo dua a ma ne ni kan. Mami, mepa atɔ sɛ asɛm yɛ abusua panyin aka asɛm no o. Na nea Ɛne ne wɔfafoɔ ahyia. Agreement paper ne Enti no ka kyerɛ no na ɔmfa yɛ abusua panyin number ma wo. Na na agreement Na wo deɛ paper frɛ wɔn mo. Yɛka asɛm no awie, agreement paper ne wɔ yi. Agreement paper, ɔmo han dan no, ɔmo han dan no, ɛno no me ne ɛyɛ fɛn sɛ me ne me wɔfa n'akasa ɔho, ɛna meka kyerɛ ne sɛ me mmra mɛgye wɔn mo nyinaa. Ɔmo ka asɛm no, wɔadidi bi atɛm ama ebu ebi kura ebu afu sɛ n'asɛm deɛ ɔyi wɔn mfa ho biem. Wate aseɛ? Mepaakyɛ, Hawa, yɛafrɛ abusuapani o, yɛde kan ne n'akasa. Wo sɛ wɔyɛ adwene sɛ womfa obiara ho, wommu obiara, but ɛno deɛ ɔno ho hia tenancy agreement. Abusuapanyin na ka kyerɛ sɛ me m'adwene sɛ me mu obiara. Yɛde kan frɛ no ne n'akasa. Hawa, tenancy agreement no, wodeɛ fa n'adeɛ ma no ne wa. Me maame nua mo mama, mepaakyɛw, ma menka nsɛm awie. Mepaakyɛw, abusuapanyin ntumi nka nkyerɛ sɛ me mu obiara, me mfa obiara ho asɛm deɛ. Wo ka asɛm a ɛno ɛyɛ abusuapanyin ka because abusuapanyin mi nyɛ biribi nkyerɛ no a wɔka kyerɛ me sɛ me maame nua mu a me maame ɛde me maame de wɔn bɛtena Kumase, wɔn nkɔla abiram a ebi nkurɔfoɔ nim sɛ me maame ma a wɔn sɔre tia me maame, wɔn na nna wɔne wɔn akɔyɛ baako. Enti wɔn na ɛka saa deɛ a, ɛnyɛ na m'abusuapanyin na ɛba abɛka sesei. Enti Hawa, saa tae dan no a wode ama no no, mmiɛnsa no a wode ama Ahan no, ɛho Ketewa no ka krataa ho no, fɔ. da bɛn na ne nsa bɛka? A wɔn wɔde bi mema Ahan. Da bɛn na ne nsa bɛka mmiɛnsa no a wode ama no a wode ama Ahan no? Da bɛn na ne nsa bɛka Oh! krataa no? Ɛno deɛ nyamboa a ɛkyina koraa woka sɛ memfa nhyira wɔ store Ae, hanom a mede ɛno bɛba. na mepɛ, wo deɛ fa hyia me, wai? Mepaakyɛw. Mepaakyɛw o. Wate, Hawa, na nya aboterɛ, wate, na ɛyɛ dɛn ara a, wɔda abɔnten a, wobɛkɔ. Wontumi ntena ase, ɛyɛ mogya. Ɛyɛ dɛn a wo nua yi, yɛafrɛ wo sɛ yɛde adeɛ abɔ no a, Hawa, wobɛkɔ. Wo so koa no tom na gyae wii nom. Wii wura, wo hye pra so no. Eti Hawa, ɔkyena mesrɛ wo fa brɛ me, wai? Mepaakyɛw, me, mede bɛba adwuma mu. Enti so ɔno ara bɛba abɛgye a? Wodeɛ daabi mfa ma no. Adanseɛ nti, yɛbɛba abɛgye ne yɛayɛ mu adansefoɔ ama wo. Mepaakyɛw yi o. Awurade nka wo ho, wai? Krakye, seesei no, wo nso sesa w'abrabɔ o. Na me na me maame awu na wagya me agyapadeɛ, na me nua bɛrima woayɛ w'adwene sɛ woyɛ wii wura. Sɛ me maame fie si akyem daa kɔtɛs, na me nua yɛ atazase yɛ n'adwene sɛ wɔbɛtɔ wɔbɛtɔn a, ɔno mpo he dare not. Wɔfɛli mpo, wɔbɛyɛ biribi wɔ fie hɔ koraa wɔfrɛ me, sister. Yɛde freezer kakraka bi firi akɔsia sɛ obiara nni fie si hɔ na na ɔfrɛ me sɛ nka mema ne girlfriend fa ntɔ nsuo na me sɛ ɔmfa nsi hɔ because wɔn nim sɛ wɔn maame ni hɔ me na madi wɔn maame adeɛ eti wɔn maame ne me mpanimfoɔ mpo bɛyɛ adeɛ a yɛfrɛ me na wo deɛ hwɛ w'abrabɔ yie na wo deɛ wei a wo deɛ wosi wii deɛ wobɛhye de bi ayɛ abɛnkwan ne deɛ ɛne obiara ni hɔ a wɔde wo maame agyapadeɛ bɛma wo yo ɛsɛ ɔmaame nua bi aba ahoma no so hello. Hello? Hello? Oh, ɛmfa, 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 ɛmfa. Na wo no ne phone so na wofrɛ wonye namba na mfra bra mpa wo emu na ayɛ fɛ. Wonim sɛ no nso nyɛ no na yɛde yɛ. Seesei wo sister sɛdeɛ ɔseɛ no no, ɔse yɛmɛgye nkrataa no som. Maame nsom because. Wo nsom. Me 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 people yi dem som but efie na ɛsɛ ɔnfa. Seesei efie ni mua na wogyeɛ. Dabi maame nkɔtɔn fie efie nkɔ me maame wu yɛ. Mepaakyɛw ɛne ɛno ho asɛm wɔ hɔ yɛbɛka no ne maame nua no aba. Hello. Hello. Sister maa hɛ. Yeah, Nyansa. Paakyɛw Aboagye, Kwabena Aboagye wonim no? Mepaakyɛw ɛne. Wo sister na ne ba no no. Mebasaa me sister na ne ba no no. Wo sister ne wui ne nneɛma kyɛ mu no nsɛm bɛn na ɛwɔ ho adaworoma? Nneɛma kyɛ no mu no yɛkɔɔ hɔ no na ayi onua no kyɛ sɛ ɛna ebuo ne ayi biara mma mu saa ɛna ɔsɛ efie no nso no oyi kyɛn bɛn hɔ no afiri mu ɛnso nsɛ sɛ nka oyi kyɛn bɛn hɔ no firi mu ɔde ma no ɔsɛ wɔ wɔnye afiri mu ɔde ma no ɔbɛtɔn. Ɛmaa me wɔfa koraa kaa sɛ nkrataa no nyinaa wɔbɛgye wɔ no hɔ nti wɔntumi ntɔn. Ɛnti yɛkaa bi ara na ayɛ sɛ nteaseɛ nyɛ adwuma mpo a wɔhu m'anim nka wɔbɛdi m'asɛm ara nti. Wɔn Hawa no. Ɛnyɛ asɛm ketewa o. Ei, adɛn na wɔdi mo atɛm? Hwɛ, ma wɔadi ma wɔadi asɛm ara me, wɔne deɛ ɔdi m'akyi, me, medi n'akyi ne deɛ ɔno nso di m'akyi. Mo sista, Yɛkɔ hɔnom a, mo sista yɛdi paa asɛm no na. akyiri kɔ fie a, wɔtumi yɛ yɛn aa. Mo sista Me so. paa na ne ba a. Mpakyɛ sɛ? Mo sista paa na ne, ne ba ne no. Mese me sista, wɔkyee me kɔyɛɛ ayeforɔ na wɔkyee me, na me mewɔ 8 years, ɛna wɔn nyinaa me na matete wɔn, ɔno koraa ne mma, me na ma, me, medwa, medwa, me, wɔwo a. Me sista so osuro nkwadaa no, me na me dware ne mma no nyinaa, gye sɛ ɛka akyire no. By the way a Nko wɔkyerɛ ara na no, me nwaree no. sister, mo ba yi nso wii nom ne nneɛma basabasa a ɔyɛ no, obiara ni obetumi de ne maame agyapadeɛ, me nua ne wo, na mehwɛ no abrabɔ no nkɔ yie a, mede bɛma wo. Deɛ wɔn ka, ɔreka no nso. Ɛnokorɛ sɛ ɔno, ɔno nso yɛakasa akyerɛ no ara, Ayoo. ɛsaa nneɛma na ɔdi akyire a n'abrabɔ nyinaa ayɛ ayi no. Wahu? Enti, wo nuanom deɛ, wɔn se nka wɔn deɛ wɔn wɔ agyapadeɛ no bi. Ɛna wo, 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 wo maame nso, yɛ, ɔkaa no mmerɛ bi sɛ kyerɛ wɔn sɛ, sɛ wɔnni hɔnom a, wo deɛ wɔammoa wo, enti nka wɔmfa saa fie dada no mma wo. Wɔmfa mma no kɛkɛ. Ɛ, ɛ, ɛhɛɛ. Wɔnsa abro, Wɔse, wɔn nso abrɔkyerɛfoɔ. gyinaa na mmaa me ahan, ɛna kaa ketewa baako ne baako bi. Ɛna me wɔfa ka kyerɛɛ no sɛ, ɛnɛ saa deɛ, na sɛ wɔde ama me ahan deɛ a, ɔmma ne sika nyɛ adwuma, kɔsi sɛ wɔn time bɛsoso na wɔn afiri mu. Wɔse wɔama ne sika, Ɔka wɔma kyerɛɛ ne me sɛ sika me, me na kɛkɛ. me ba no no, mma ne sika. Ɛna me nso, obi a, Obi a ɔne no asan kɔ ase deɛ, mewɔ bi a, ka mɛma no bi. Wahu? Ɛnɛ menni sika. Yɛda ase sister. Eh, Aboagye, wo sister wama wo sika ahodoɔ sɛ, ka nokorɛ. Mesi me nua baa no ɔmaa me sika bi ɛ ɛdan. Wɔma wo sika da. Mpakyɛw me ka sɛ ɛdan no a me maame fie no me maame wu yɛ no me. Wa me me se Aboagye Ɔno tia sɛ. adeɛ 20 million baako 80 million na ɔde ɛna me nua adwa 20 million baako na sɛn baako. 80 million ɛna me nua na odi odi m'akyi na ɔwɔ abukyie no last 2 years na me su kyerɛ na sɛ maame sɛ deɛ aunty wu yɛ wɔammoa me a me ni. Ɔno nso yɛ ɔbaa. Wɔn yɛ sɛ ɔtwe sika gyina ne kwan ne no. nyinaa ɔboa me. Wo deɛ ne nyinaa yɛ boa nti yɛnyɛ wo deɛ ni. Aboagye. Ɔmo numbers wɔ ha me nua mu. Ɛna ɔno nso brɛ wo sɛn? Ɔno na ɛbrɛ me sɛ sika no. Ɔno na Ɔbrɛ wo ɛbrɛ me sɛn? 50 million. Wode yɛ dɛn? Maa mpaboa na mi tɔn na mpaboa no nsiesie adwuma no asɛe ɛ ɔmo si dollars na ɔmo ntumi. Eti ne nyinaa sika no ahye. Nti ɛma maa ɛ ɛ o. Aboagye sisan wabrabɔ mesɛ champo brɛm ti na eh, Aboagye na wɔ hɔ a yɛde wo nua ketewa ne tu akɔ aburokyiri wosuban Mpakyɛ o ma me nkyerɛ ase. Mɛkyerɛ die. Bɔga na mi di n'akyi no. Wopɛ wii nom dodo. Ma mpakyɛ o ma. Wanom wii wanom asɛm bi a nyinaa ɔmo ahyia yɛ ka- tum ɔmo ka ɛ- yɛhu w'anim a ne yɛhu sɛ woyɛ ma awe ma mpakyɛ tie o. woba ha ka kyerɛ me sɛ ɔnom wii ba mehu am sɛ Me woyɛ na me ba ha awe me me ba ɛyi ofosu mu. Na wɔba afuo ama me hɔ bra gya wii nom Ma mpakyɛ na tie. na ahontɔ Me nua na di n'akyi ne kɔ aburokyire no otu kwan kɔ aburokyire no bɛɛ one year na sɛ yɛne ne yere ne ne ba na ti fi sɛ one year na ɔkɔ aburokyire nyinaa na me maame na ɛhwɛ ne yere ne ne ba no nti me maame me me nua nso yɛ a ɔka kyerɛ me maame sɛ ɔkɔ aburokyire onya start adwuma onya nya adwuma nyɛ sɛ ɔkɔ ɛni one month 2 months na ɔstart ma ne ne yere no ɔho nti me maame Ɛno ti deɛ yɛ mfa ne yɛ da ne ntɔkwa. Mepaakyɛw Aboagye Ɛna fɛsi. me nua ɔbaa wei ne ne mama. Mepaakyɛw diifoɔ brɛm.